Roma obi ahoden eda wotumfo sikadwa nyame kese ase won de waya ama ye ne yasafo manyina amen papa na me pese mbusa se efiada no ye be ye topic bi wa ha na me pese me ne mahwefo ene matiefuo nyina yesua de wo sa dwumadie ya ye di hu abusua no me ewo ho na eye adwumade a ene na me busa papa se aso awofo no me nso eye adwuma my papa platform ne ye wo dia me da yo abusuafo Mira, skadwa nyame kese na somdwe enka obia. Agya me kwa ma wo na onte nanim nkyerɛ wo. Na omo wo na ade bia woni da so a wo bɔ ho mpae na agya mo wo. Na oma wo nsanka. Ensi obi bia yi. Eda ase. Ansana makasa ma menchia me old man. Ona eta machi me royals Royal Kings omo edi machi. Eboa me mpaebom afutum ene bibia mu. Ene na metum ne ka komenhia himfie. Eye otumfo sumankwa ahene ba akopɛ bafo okugya wasu agya wadaroma asomdwe nka ho mewura onomo no omo awo no me ekwa ma ho na fe me bowura kumasi asafo ahemfie na makwa akɔkyea me a mekapo me nana me bibia eye kyea me ayerebe onmai wadaroma agya nhyira wo agya na okese na fe asafo ahemfie wa me kyea bafo ma rehene ewo asafo ahemfie ene mahemfo wo asafo ahemfie nyina mechia mu nyina mechia na kusi nso sokoba petuda agya nhyiraw machia ma ahemfo nyina epa cho medam ase abusua ena ye di nkomo enkomo na ye di ne tie ne ye ena me to me bo ase me ha me ho bebre me no di nkomo na hyane nso se so pese ye ka dwumade so a bomode ya na bra beso yasere ne bo aye na se de be ya ebra no bra no be ye betimi atena TV so free adwoada kosi memreda obeti enka ewo fidie so ye de agya de ye baase ye mra meboa wo ye mebie wadwenem ne yenyi mfiri ohawo ne abebrese bie mu ne nkurum de nso anya wo dia epa cho medase lady ubisa asembi efa parental curse ya kase parental curse a eyade a ehu pa sa parental curse awofo no me amanipa bebre awura ohawo ne abebrese mu a wodwene ho a wonte ase nipa bebre ho so ne so bibia mu a na agye agu most of times ya de chefie bayie we de bayie bi na eye wei mekano kura che o say awofo gina o say onyankopon si anemu obi oye wufo bia so oye maame so oye papa we ye onyankopon te asefo ni si anemu wa asase so enti se maame ana papa na wo na se ana obi a wanyini che wo tie ne ye enyo maame ana papa nko ena dumi wo a etimi ye adwuma nipa bi a wanyini che wo bia se na no to so a menua ade obetimi aya ne se mempaje obeti go down deep to the lowest level na pachew achopa enti ehon ofeso achopa enyi usika ena achopa se opa chew a emma de ekura wo emfiri wonsa ewiase wei ewie bi ewo bi na ayede akwa wie bi enti muwani na ho ewo abrabom yakase parental curse a eye awofo no me ne san maami bi sori a won ne banya asam ketewa bi a wo bebre pa wo nkwa na nyina obi timi kase ne ba se wo bedem ansa no wawu wo benya yare ansa no wawu wo bebodam ansa no wawu most of times abufuo ba awofo no so a ene yeta aka sa ansem ne pa na ya na mema ne kura de ya na susu kakra emma ne de se me kase no odome obedum sesi ye so ye awofo na wutie me a abusua enne so manyina maso na ma me pacho go back to your archives ko he offense mu sa ebra wo nkwada no enkora na so ode enne wo se wo de enye entu wo to na twere akwa akofo obi de a me pacho obedru obi de ho no na ono de ball akora public toilet eye no kre akora bia so ode 21st century awo na ya wo no menua se ya wura the computer age ye wo the stone world no kre ye wo ebo ewiase okay enti nkwara na eba ne nyina obi adwen ate afaso enti tie ne ye so bedom oba wo dom oba na so oba ne sei na sa fe oba na ibu faso na se ekom de wa ena otimi kokrom oba ma me pani pa na otutu ntoma aguso no osra de oba bisa no wo se me medidi e ma me bi ni me ba bia ye adwuma nya yie hey enya ofie ba yie o eye wo wa no
no kwasem because enome ni nhira odoma nkoma de to ye ketrema so no kwasem enti awofo ewo nhira ye betime nhira ye ma ame ye ma na time adi yie enti so obi ono dome oba ebeka no na tie ni ye enome a ye ka no ewiase we positive and negative ewiase positive and negative no kwasem na de tie ni baabi a wote environment na wote na ha kura studio a ye tie ye wa hohom e wa ha tie ni ye mekasa me ko radio bi meko kasa ho radio no lady to me a ohwe radio no so no wo ye oba kwasem ebra me wura ho pe na to me ni dwane ye kai tie ni yo ebra me wura ho pe to me ni ye dan wo dwane wan to me antena adentira abusua ma menka no kura nche o se ewiase we ewo bi na akowie bi enti so ahwe ne ma yi a eniama betima bi tu enti menua me de me ka no kura ekire odasani bi a ene waje bre no otenase no wotie me se wo hwe ne ma yie na wotenase na aka se hwi ni ho a wo yi wadwe se hwi ni ho a ebe wi ekire no na edi ya baba yewo enti awofo a motie me mesra mo mom ye hwe adaje ne abrabo yie mom ye hwe akatire ma ne yie katire ma edi hira no sa katire ma no na ye sa dodome enti so dodome oba nanso ba no wanya yie da me pacho ebetwa ba be bow ena wo ya branch ya na wo ya baba wade unhunu da bi nemo ebra wunyiri nkodu ba bi a wa ho ode nso ate ye se nka wo ma etimi didi ma obidie no sa bra na enome na wo kan ye no na ahya ase ye adwuma papa me pacho me pese me busa wankọ hem bi se ma wo me ba na masoma me ba se me ba nkoto ade mfa mre me na akura ne kwa yen sese akura ne de ba no ba ye no wate nsesa ne so na me ka kira ne se at that moment no ba bia me gina no me ka se me ba waso oden na emomo ba ba ye osade ya sanse wate sika ne so nti no wo ba ba ye obi papa me busa se sa bra na me ka asem na honhom wo enti sa honhom wo a asem wo ya me kan no on be fa ne serious ana lady me pa cho me da se ene asemisa wo bisa me pa cho ye ba bia ye phone line no atum enti nya abotre time ne so a ye de phone line no ebetu dwa na number ne ye 0553 011926 sa number e na wo be fresi so papa mpacho ye nkoye ni lady me pacho tie me so ye wofo anaw ye obi a wanyini wanum asam akali wait so ka nhira beba ena aka nome a enome nso beba okay sa waso ba ba no amfanse san se wo de ba wa amfa ma ubi ono se de ode ayemi that oba de be ye eye nome oh yes eye nome ani awofo amohwe me ani ya dome ya ma bebre pa o because say ye ni nkofo bebre tifi a ye taate sa de ne pa wo bebre enko wiye ensi wiye sansam aya ka nyina timi esoso ani amabone gu ye maso de a ani awofo ye wo bi ka pa papa mpacho ye nko enti awofo bi a wotie me mesrawo ekwa befa so obetimi retract sa statement ni nie wo manyina so aka nsem bi de agu on so ebi abufo na baaye ena wo ka nsem bi de gu ma no so a de obetimi aye ne say groom your own children wo mana wa wo mo no from nyina tenase na fa nsa gu on so na bo odoma nkoma empire wo bayi onam mpaboa tie nie na amane nyina so bebu onim nkotodwe na ado nsa gu on so abom paye ada na okatrema esra nkoda no ewo awurade nyankopon ne dimu papa me kase dimu papa me wo question me pa cho bisa na sabre ya wo ka sese awofo no eti ase anase wo mo wo ho a omo na sese wo mo bom paye ema wo ma me ka sai mami a odome ne ba wawu papa wodome ne ba wawu wantimi anyi sa no me no amfiri won so wawu ko enti bra wo mo wawu kwai efe ni ya bekwa asama ado ne akosere wo sa wo fa ye bone nchaye anase kwan ban na ye befa so agya wadawro ma me ne matiefo lady me pa cho me da se ye ka sunsum sem me de sunsum dwuma na me ye na onsa Ghana ha no enipa bebra ma sunsum sem adane aye bibie ho no kwasem pa me pa cho yetimi kwasie ye ekosere efiri nsamanfo ho eno ho abra wo ye o Kristo I'm telling you wo ye nyame so Kristo ni da bia na me ka asem bi se Kristo na nkasa ordinate wonye Kristo ni ewu
Kristo na nkasa wodi na chi ono wonye Kristo ni na oye die ni wu achi ene omo form Christianity enti wono sabra na oba no oye die ni ono obedi Judaism for achi okay sa Judaism so de ba ya bibrem ha ya okay ene ko Israel abrofo na egu Israel no omo da so twa nkokọ no kwasem what the metre Jordan so omo twa nkokọ ene nwa de ma Jordan Jordan ya Jordan ya dey Israel Oko Israel sese ya Christianity any Bible o mabra yes oko Israel ya bra Bible sa wo tekam ana sa wo gira mantwe na akohye obi na ka kyense fa Yesu so okra no agye nkwa na so tira agye ye na dipa na ye masotwefo o sama sese ya do betum papa sama wo kan de ya nyira adonfo mesra mo ya nyira free topic ne so but eno na akọ sa nsam e de aba papa sama wo kan de Christopher na ya sum Kristo ni ya na obenya asem sa wo si Israel omo abra sa na e ma no obi betimi so afra ka akere se eye baabi kroketwa bi so na ebia lady me pacho ye bre ne nti abusen media metegana we anyame na America wo nyame na mebu Israel man sa wonni mu dia ene na breaking news ma wo ena ya se Yesu free Israel for so wo munnim obi ye frɛ ne Yesu tie ne ya bra Yesu ne nsem ukoka se obi mfa Kristo se na ne kra na agye nkwa obedem ukuta Bible ni ehu sese a obedem ewe Israel enyem na meka me pesa me kire o se Kristo no obaye no na onye Kristo ni wow enti na ko Israel Christianity 0.2% wow enke mo sum krampo dominate Israel eche Christianity wow enti me pesa me kan se me kire nyame ye honhom enti Christ no obaye no ye honhom nipa enti papa kwan be na ye befa so a ye beyi sa no me no eno me no kwa befa so beyi ni sai ebia na wawofo ebia no odome ensama ya kan wa wodi hu adanse ebra bia no ma me beka sa bia bufo beba bia eya no me wo banso jiga eya no me omo aso ode wo bra pani jiga eya no me wo se sase mu nyina adome na lady maye nto se eyi no me pacho nipa wo dome a eyi adwuma kese pa ya teacher fo wow I'm telling you a teacher for ya me kan kura kire akira for ya teacher ni wow teacher ni dome wa me ka cho se wonko anim da lady me yankasa ebi to me tie ni yo ebra me wo JHS na me dru form 3 asa tie ni nyabotra ma menka edru ba bi ho ma yam free life experience so enwuram ya master bi ne friend no teacher keke na me wo form 3 ye be wie school na ye go school man na krama bi awu eda onyina dua bi a na si school mu ase na krama na ji school mu onyina na sente no enti ye nyina ye ko ho ene ye ka juniors ne gumu se omo anyi krama ne funu no enkoto ntwene okay ena seniors ne bi ye betena school dam ne ye di nkomo ne yesre sanda teacher keke ba ebra wo ba no ne ya ka asem bi a ye nyina ye sere ba me na me table bi so me sigu so ye se America say picture me ebra me sigu so a teacher ne dru ha no so wo sere wo ka se wanyarefo wo be ko school pa me ahwe school no awie wa ha ya wontimi nko school nu ba bi ya aw enya me nko nso ena na me sere o ba pa ne hwe manim dome me na lady unim se ebra awie school me so me ni nipa Asantema secondary school etwero me se ya fa me the entire school ni nyina me na secondary school ya fa me na fo me no apia ne ayensu na ayensu wo UK aye south wo hwe me a me pa cha me chia wo omo wo fa ene kope school mu oja che pram so ede ma won ye nipa me ensa pe students awie school no as at 1991 ye nipa me ensa pe ene yetimi fa school wow nanso awie ye no yantimi anko secondary yankwan university na cha se omo no me no teacher no na sa nya wo papa nko a wo maame enti obi a wanyini cha me ka no kura chira me ka no kura chira ya bre lady see ate afidie su aha obetima hwe oni wam oni mu da dabi wo hwe wo mfiri nyame kwase yi no o hye ase no odidi atem obi esunsum nipa yanka santia no me o kasa tia me se ya nyame no watia me ohonhom no tumi no ode me ya adwuma no no kwasem ba bia wo gina wo ka ye bia no wate onu benya asem ya number ne ya 0553011926 ebra ya no gusu aye kasa wo question bi anasa wo nka to so bi anasa wo bibi a wo pese wo ne ye nyina echa wo betimi afra e won line so
0553 011926 Mrs. Subiem say 0553 011926 ubetimi afre bra ye papa e kase papa mpacha ma nko na mi busa se aso se obi ye pani na waba radio so waba TV so social media so na oka na sam na onka mawo na wo frɛ kyerɛ na wo bɛka bi atoso na wo bɛdidi nipa na tem no papa mi busa se aso saa de no se nipa ne kasɛte ya wa wo so no me betimi aba wo so ana lady me ka no kra kyerɛ wo youth of today. Hello. Good evening. Good evening, me do. Me pa cha wudi ni baby a wo kasa free. Ba cha me free kasa. Okay, me do fi an kasa. O brother. Mama jina ye kakra da no ho kakra bi mame. Me say o brother me na mo je. Me pa cha line ni munya kra. Me pa cha fatu so ne sa kobra. Hello, good evening, me do. Wow. Yeah, Joe, papa. Padaruma na ho te say. Obo adi ado na mo so e. Obo adi adaruma ye ho ye. Me do fo be na e kasa na ho kasa free him fa. Yo, adaruma, if I'm a reverend Boachi Adam. Okay. Kasa for Chrome. Eh, so fo Boachi Adam na ho te say. So Boachi, Ewadi Adam. And that day ya wo samai. Mimi ya na tiwo yo. Me pa cha ne. Papa, Ewadi mamu ujuma. Amen, amen. Ya wo kan nyina ya no kre. No kwase. Ya wo kan nyina ya no kre. Yan show Bible mo. Isaac akasai na akasa okan no ne ye nhira ene no me. Oga kire ne ba Iso. So nua na abadi nhira ne ko. Ya ka ye no me. Oba kentino. Ni so kentino ho dia eno me ne bi fu mati so. Yeah. Ne so papa na nhada no me no, ne mo kan se no me no bo ogin se ena akare die. Ne ma mienu, ena nipa mienu che. No kwase. Wa ko be yi ba kwa de aka no eye wa aka wo dia. Yeah, no kwase. Eti no me no ka ne nua Iso so. Eti awofo ene o manyi nkyere ye no enum nsem no ti na Bible say yen fa ani die e ma yawofo o ye ye na ne ja yen fa na aware ya da wase e won kanto so wa be kanto me pa cho yo eja nshira so fu ate ya do eja nshira me pa cho 0553011926 hello. Hello. Good evening papa. Good evening mama. Good evening baby I will kasa free. I feel me so me kasa free. Ma so about channel. Okay, yanko. My drink say case no one na work no. Okay. And I'm the best me share my drink akra. Papa kasa. Me for I want to say best me someone say what can say. Me na number mu no. Me na na me try me ni fi kakra mtra ne che. I'm trying to che no. More for mom o me be say 5 ko nyina tutu kwan. Aje nyi sika kama. But me ma me nko aside no. Me ma me na yo ba na sister ba kan but one one ka sabra ko no. Ma ti no wa ye ko ye mi ansa. But me sister consult in sika so Korea. Ko ya ono I say e bo ne bai. Ka me say obi an okuta ka betan na woni bi. Ya am no ka sense. Me sika me ko ye last month ya. Ebre ni ti Dubai say sa bo me bai. Ebre ni ti me ma won kasa nche papa me sraw. Ya pon a fa line no na frɛ why na ye be kasa hello. Hello. Hi, hello. Hello. Good evening, Papa. Would any baby I will kasa free? A friend of doctor me kasa free here. Okay, Papa, yanko. Okay, tell me because in life when you say almost you go Paul the man. Okay, me dasi. Pato so ye be you ano me dasi pa. Hello. Hello, good evening. Would any baby I will kasa free? If I saw me kasa free, catch my. Okay, me do. Papa, mama, yanko. Me fa show. No me ma me siase no ka bibi kire me se wo de tobo ase na abehu. Saa de na di me nya ma me so film na saa de me ne de. Me ba cho. Papa e wo line so nti wo de fa to so. Wo de to so a wo bete de e ko why me da si bebre. Me fa show. Yo. Hello. Hello.
Hello, udini baby a wo kasa free. Papa. Hello, udini baby a wo kasa free. You make a free but Yama. Okay. Your family Abigail. Okay, mama. That means to me this I say. That means to me this I say. Me mawari sama ya na ya basa. Me siasi. Me wari bi antokanto pasa na majari na mawuzi fusko. Si me siasi. Mama me pa chaw ye wi a freya wate. Number na wo freya na freya wo so why? Freya na de ho bia ye ne won kasa why? Hello, good evening. Me pa chaw udini baby a wo kasa free. Hello. Hello, mama, udini baby a wo kasa free. Okay, yanko. Papa, obi anya ma ye de, yanko so na obi busa se. Ne maame ka kire ne se twen na obehu twen na obehu sa maame no e de awu. Bra no wo branti sa nipa se no, e kwan ben na wo befa so a. Sa de so an betimi afri ne kon. Let me pato. Sa nipa no. Hello, good evening. Hello. Good evening. Hello. Hello, good evening. Entie wo ho wa fidie ne so. We are nice man, mentie wo ho wa fidie ne so me pa cha wo. Hello. Edo fo kasama ya ne de bre na ya adwuma me pa cha wo. Yo. Epacho. The cassette plaza. Okay. Mama kasa mentie wo ho kasa maye why? Me said. Me bad. Line intimi ni muaye. Hello. Hello. Aha, me do. Me pacho. Me kuta maya miensa. Okay. Obi a wo so yenye obi a nwande. Yeah. Okay, mate. Me pacho ye beka ho asem nti. Fato so na obo from raso me da se. Hello. Line is so hot. Hello. Okay. Papa, me pacho sade na ya maami kan wase wokuta emma miensa. Enso yenye obi anwade. Hello, good evening. But good evening. Fine, me dofo. Wudi ni baby a wo kasa free. But people. Okay, yanko. But you take ma. Hello. No. On the more people. Hello. Hello, good evening. Good evening, me dofo. Ah, why are there what? Okay. Me babe mu abi je bia wo ye me. Amaka sama kire no nsen. Oh. Wo ba ni didi watam na waka no me asem ato no so. Didi matem mo kan kan me nu kan kan. Hey. Aba ya me ye maka me asema kire no. Ane me ba jo ye wi papa be yi wa no fato so ma me. Ya sorry wo kuma se sokoban. Okay, hello, good evening. Ya sorry e wo kuma se sokoban. Onipa bi opese wotin de ekoso wo na brabom. Ni e wo bobra wo hu so no on fresh line no 0553011926 next caller. Hello. Good evening. Good evening. That's all make us feel cry. Okay, call akasa udio. I continue them akoma so far ba me ko bia na ye basa timpese me ho kitia yes. Papa me pa chao. Ye wi a aya frɛ odi for why? Ne number no na desk screen so dia wo frɛ no, wi a frɛ why? Ya da se. Die be dia no no. Ade wo mo be yesa ne ya no afonfom. Hello, next caller. Papa obi anya maso. Papa yenko. Ah, yenko misrawo. Yo, let me pato. Mami a wo frɛ no wo ka bibi se. Ne ba etimi tete ni bedidi na atem se na num kankan ne ade e ma ono so dome ya na wo dome no enti wo busa se sa ade no waka sa na hello next caller.
entie wo ho me do entie wo ho wantimi anyina so papa yanko me pa cho de atie ne se enan kwada na aba no so ye wofo no anhwe yi a wa obekunkum ma nyina ofo bi aye se acid wow se wo kura ne yi a eni bone wow se wa nkura ne yi a ebetime di bone wow enkura na aba na eye nipa bi o mani nswade na kwada wo maame ana wa pagina ho didi wo maame a wo watam se ne ho kankan na num kankan na ho na nanum ohwam ho na nanum ohwam enti so ya enna no ankasa no ewu na akokọ akoso no eye nume na ye de atoto so na me ewu rofo. Hello, good evening. Wona wo ya me last caller kasa yie ma me wate enhira ni nyina megu su say bam. Hello. Hello, Midafo. Ba cho ya dia tembia to me so pese mi hu me kure o. Me pa cho aya fa papa line na wo frɛ ya pon ya frɛ ye. Why? Ya pon ya frɛ ye me da wase last caller eje nhira papa yanko. Yo lady me pa cho me da se. MC the phone calls na si wa. Me pa cho no kre. E de omu ne se. Ankora na aba no. Me fa akwanya wo esu tumfo. Mo nhwama no ene mo kete mayi. Awomaso na ye too much. Ena akwara mu pani. Dabi. Ena ese Kristo suma ba. Ena adebuo ni ho. Dabi. Obetimi fa telefone no odidi mampani ote akonwa so no odi latem. Ah. Ena obi anya obi a. Wotimi di pani atem meka no kora che wo se. Obi a wanyini che obi a. Se na no to so se bam. Wan hwe yi a. Edo be ko ditch. Enti nkora me sremo. Metumofo. Mo hwe yi. Yanimade ya ko social media bro ni create ni say tira so na fa po anu aduane create bibi say dia be ya benya aduane adie wan create social media ma sa fa bra be dia papa me question back obi fra busa say asem no obi fra busa say so Israel no sisi a Christosom no eni wo biemu ana for wo wasam ana wo kan wo say Israel Christosom ye 0%. Enti obi so fra busa enti mpesa wuyi sa nipa no ano emame anya se obeje wano asi let me dance onia na obi sa sa question me pa cho menim ebia na ontie news ebia na onko social media so we anya na meka ye anya Kristo som no omo nsom ya nsom Kristo omo som nyame ewo ho omo ye den esom nyame ewo Israel na de atia ne se onsa ase no ya fa ne se Christianity no eye bibia Christianity ye bibia enti se obi so e Kristo ni na oti aso adam a aniema enya nko na oyedai woye wo waka osimi ye Kristo ni ti aso adam bodwaman Kristo ni ti aso adam e burundua Kristo ni ti aso adam aniema ensam fata nko a Israel omusum nyame omuse wo munim obi ye friend Jesus e wo ho enya me na meka ena nya me na me pesa me dan obi adwene no omo ye enkrofo musum nyame e wo ho sada mpesa me kire wo enti by ho no mo nyi Kristo sum ntum dabi Africa Nigeria ne Ghana ya ji atum denden se ho no ye nyame som e ho ye nyame som mai okay e ho nya Kristo som mai na se ho no kro mo di amamre ye adwuma nya ta amamre no mo de te wo okay omo de spirituality and na ye adwuma because Bible no say nyame ye honhom enti obi bi obesom nyame bi onsom ne de ai honhom ne ne kurem okay what you say enti nsuo na efra ne Jordan yes Yesu kotom and na so futimi fro aeroplane free ha no akosa Jordan nsuo no ode aba obeduru ha say ya wako na Jordan nsuo na etere yanso aha say the same nsuo ne bi da ha ba wo besi dan no ayi ne toilet e de akoto sa nsuo no a eda ne mfikyire no enti sanka Jordan obi ko ne na say yeje na agum a ka ba ko akosa sa nsuo wow what you say enti sa Jordan omo ya amamre e de ma Jordan no enti me pesa me kire wo say abibi man mom ya nsore ne afri antoma pamfra si ejai sa ne ma bone no a ye betimi akoyanim nyame ntaye nyame doye na ya kasa ya mentality adwena de te ya no enye papa nipa ne di bone wo kan so asem ye Kristoni na Kristoni na menua wo ye Kristoni na dia na ekoso wa brabom and some ya kan sanka bre ho a ene ye bie phone line na tum kase a I'm telling you say obi betimi afra no wo su wo obobra obi timi ba
waso papa me fie de yase bayi bi ti ono akobo obi din wo be kom no na nya bayifo no kura ebi kura sa nipa na yebo ne di kura no anya bayifo papa ye bre ni ti wo last word wo de ma na ye me pa cho me last word ni e onipa biara wo so bibia mu a enso no kra obi frefri nkra wo se akwantu edana ni so pa ba wo tu kwa bi ana so na adwe so okobi a ne ya sign no yes ebia na efie ensem bi abeto so dada eda ho enti frame obi biara wo pe solution to your problem me pacho me dia no odi force kadwa me pacho me ya soro wo kuma se sokoban petuda na me number is 0553 011 926 sanu bibi da so anaso bibia mu anya yie obi so frɛ sɛ wa ware a na ware na gu na wasa akɔfa ofro enokre ebia na yanko wachi no na anu bibi beda wo so a enya papa se ambreki sa no me no a entumi nya yie ma wo enti fa me number yi 0553 011 926 na frɛ me amfra me na nyem pai bo phone so na me mo pai o phone so ma ena tie ni ye mo amofra ma anyu odifo no a me nkasa me pacho this time me mpeke calls adwuma na do so o me so enti me mpeke calls efra no pa kosi anwumre sanya tv so na meba me hyadam sa ye nkrofo adwuma enti wo be fra me ma kira de ache so so one me yere ana se me mane mu bi nkasa eye me office nipa bi obakuta me phone bia me na mama na kwai enti me pa cho bomode a se obefre na wo frɛ nso atumrika na bra na ya muaw agya be fam so aboaw ahiraw ama bibia nso akoyie me dia na odi force kadwa me kire nipa bi a oje bre no hwɛ me kire me bapa ne na agyi na ma kire me manyina me bakuma nana kueska agya nhiraw agya ntena ne nhiraw me manyina me kire no ma kire me sofo ketwa osofo David Afriye one na yere afia ene abusuane nyina me kire obi bia na Everlasting Power Palace manyina me ba ya Selina ewo Kumase Bremai ya me kire wo agya nya okese ono manyina sikadwa nya me kese ne be na nya me kese wo nhira obi a amen amen Same ka kira wo se da bia ne da bia ya de fofora yesua enenso ya tena se yesua de wahunu no me a edi wachi wahunu hawa wo kom enya wo ma me nko anu me o na emo mpani bia wakaka satia no no ena de wo haw ne amane e de abra wo je number na fra odifo 0553 011926 odifo skadwa number no no wo fra na wo se papa mete wonka wo tv so ena meba papa say na ha me kai unu say eho ye de afarebo nete wo mama odifo mpagya nsuo emfa ma odifo mpagya anointing oil emfa ma na emom de odifo edete wo ho no mo ne say ye ne agya ekasa ewo afarebo so wo ba wo kra 5 million ye wo ententama afarebo ewo ho no mo ena ye wo say me tonchia me ne nya me ba be tonchia say ma ade we say agya ye ma me a ade say ena me de ma no Aja won shira wate na onye wakoma so ade ma me tia Everlasting Power Palace members nyina ni titru me nua ba sewa woni wo kunu elder me tia mo pa yie na ma tia busua bia obi biara a waje bre na wotena ase na wo hye ye bia nso aja won shira me ba lord a me tia wai aja won shira mu nyina na onye makoma so ade ma mo me da ma se o chena same time ya be sen shia abusia waje Madam, I say, or china same time,